tuo the processor because obi so ho no mo genuinely sane na wo ka be mai de se wo se da bi ne atominti ya be kum obi me manim ye me busuani enti me so me nkase me tena ho wa bra me mo me ho ban eti se nipa bi sa na ohu ne se me hia tuo a emre bia ni ho no mo a me gidi se sikwan se enwo se obi a kitatuo ye wo emra wo se fa wo eso naje nti nhyehyɛ ne sen medase enti wo Ghana ha de ye mra no ema ye ho kwan se oma mbapa bia wo gidi se wo hia etuo ni edi kan etuo a wo de kwa ha yokra no ede se ofa emra kwan so na okogi tumi krata akokoto sa etuo no ti abofre ye omu yusu wo etuo a wo de ko nkro nketo amu ahayo ni edi kokun akrante ebe wo de kwa ha ya kokun se krante o se kusio eye tuo nko ade wo hia tumi krata ana se wo de ebo wo ho ban eno nso wo hia tumi krata ana se wo de bo wajapade bi a esombo pa eho ban eno nso so no wo hia tumi krata na emra no ye mra no ade ba ko a eye wo ho no se ye hunu se enam se etuo eye ade a emu usum na eyi hu susu nti no ye bomodin se enye sabi obia keke ni edi tuo no ebe hye ne nsa ye ne saa de bo yankasa manfo no eho ban ni senti ni se nipa eni se otumi kura tuo nsa ekoso tuo mu a etuo nankasa becomes a danger unto himself, can be a danger unto himself and unto others. Enti mrana hyehyɛ sɛ ne edi kan sɛ de yina anim wo ye mamu sɛ akwara nyi du mfie du nwɔtwe a yɛse otumi ɛto aba sese no wabɛyɛ adult a otumi exercise certain franchise ne ade no odi mfie mrana sɛ wo ye obi a wadi mfie edu nwɔtwe ɛkoro enye no pe ene yehwe niama binum keka ho a yehwe ne edi obi 18 years ansa na watuma kitatu ne toso bi emra no se oyi obi a wadwini mu sabe wadwini mu eda ho enti no obi a sabe na dwini mu kan no we can all imagine say yedi tuo akokura ne nsem yenim the kind of things a obetumi di tuo no aye enti for a good reason no emra no se yetoto nipa na no ne yehwe na de ye bi ne yedi ehu se ha adwen no mentally no enye stable a se nipa na ne se yedi tuo e ma na fi se odi tuo ma na obetumi de ahadwen ena bi nso o se eni se oyi obi a owo criminal record eni se oyi obi a one aban enya amane asin criminal record se de abrofum ye be kan no se waye bibi a eti amra a eni ntidi ehunu se ha akoa we no anase onipa we no ontumi nyini ni papa se etuo kutana anhwa no o de akodin samone di se nipa no so no ebra no che se yentumi mfa etuo nyanden emmaw ebio emra no so san che se ede se wo ye obi a somebody of means bibi nieme di adanse so adwuma a wo ye obi a obetumi akoto sa etuo no enti no eno so yehwe na bio so ede se yehwe se wo ba bia etuo no obetumi akora ni yie na ye wo good reason ti a emra no ehye ne saa ni se ntini se ye di tuo no ma wo a wonko ani nipa a wo ho kwan se tuo no obetumi de dwuma a enu nti ye de ma wo sa wan kura so ye na obi kokofa sa tuo no a na se nipa no di tuo no ekodin samone ana ekokofa accident bi ba ti se na anu de ati okumasi a enkolei kofa ye tuo se ye papa de ne kofa den na oba ensa kokan wutuo na chese tuo no wamfa anyeden wamfa nsie yi